enti saa ye pagya wa ma ba be ye o man Ghana na da ho ni nyina Asante hene eno timi pagya ono aman a ehye na ase no otimi pagya obi ma na be ye man enna aban so etimi pagya obi ma na ye man na aban no pagya obi ama na ye o man na o ma Asante for the mu me pagya there is obi o ha o pagya o enti o ma ha Abishafo ye mamu nyina hia na so yasan ehia biem baka twa se yihia wo hasia na bra so se yisuande enen so yehia ye ba bisuande bidin edikofe kakare mene ticha kantanka ana asane hia biem nenne ye die ni kire de bia yihia bi fufuro nenne de disia so ni yisuande binim se wori me be ya adwen panita kakasa bi se ahimfutiye bi di de biachi ase bi di de biachi a ene na hwan ene kukuku na hwan ne di akire na hwan ne beda bi achi hwan ano bedi ba bi a godie eno ne ne ehia yesu ahwade yesu kantanka na o sia da ma me mo kwa ba mejo so oyefo nyina fiwo fisi fi amuna ba ye ne asana hia ne yehia ye di nkomo ye hwe sira me kan ye ka ahemfo tie bi di ba bi achi na mpo no se ye kase radio henkukuko anase kingdom ana we monarchy puff ye can kingdom fine ana hin bay anase na fine na dibre se kase we di dibre we kingdom yo ye kase efiase e wo soro pa can be say empire empire no my kingdoms and I kingdom just say man bodomu man ademfua now the for kind of one also nti so man bodomu no na your friend say empire na empire no if mre santin yen into kwani fa hudie matim afa me fa hudie ni alanjama sa empire sam no ko from grand na say me bit me aka say dem grade ebi ni ho and the kingdoms anase amman kukuruko ena ekeka bomu maya ye demfu ena ekeka bom bebre a na enya empire yo when you tra empire no na back from kakra na uko kingdom no so yewo ade a friend paramounts in the paramounts no as onya dodo e shawase anza na wetin afro kingdom se paramount it just say the paramount dey be enum isia itu anza na paramounts na wetin afro kingdom say the empire no here kingdoms anza na wetin afro empire zana oba kingdom so na paramounts and answer na be paramount so as I said ozunya divisional chiefs are omumu ahimfo omutro and so eshawase omumnuru kingdom unu paramount na so mo pe sa ahimfo no so nya dodo e wo wase na omo kabomu a omo de o abaye paramount eno ana outra o so na oba a the friend kin paramount no fi wana ko paramount na ye obrempon so nti ye fa amanyina omo ne paramount ne aba obrempon omo no mo hye paramount amanyina na se paramount na se ene ya fa omo no nso ase omo no ase no ewo abrempon paramount na se no abrempon na sa abrempon na se eye edikrofo na edikrofo ase ende na ebi ni ho na pem nti we di obi edikura ho na ahensem epem e wase
ɛna no soro paa no nso so ɛyɛ empire na yɛfa empire no a yɛka sɛ saa mmere no ano abrɛ ase no tete hɔ no na bi wɔ hɔ paa na yɛwɔ aman bi te sɛ Roman Empire, British Empire, German Empire, Chinese Empire, Japanese, Russian, Indian Empire, Asante Empire. So wohwɛ nwoma mu a wotaa hu no Asante Empire. Ɛnyɛ Asantefoɔ na sɛ wɔn yɛ empire ɛfiri sɛ yɛn Asantefoɔ no empire na nyɛ wɔn kasa nti nyɛ wɔn na ɛse wɔn yɛ empire ne wɔn mu a ɛtwerɛ no ɛna hwɛ sɛdeɛ wɔn di bere no si teɛ no ɛne wɔn kɛseɛ si teɛ ɛne wɔn nyanyam si teɛ no a na wɔn de toto wɔn aborɔfo no ho a na wɔn hu sɛ ɛne ɛnan ɛsesa anaasɛ ɛne na pɛ nti na wɔn twerɛ wɔn empire saa mmerɛ ɛna Asante no sɛdeɛ empires aguguo no Asante no nso so ɛbɛ mmoa mmoa fi empire bɛ na wɔ ba kingdom nti yɛka sɛ British Empire no sɛ British Empire no ɛnyɛ obiom kyerɛ sɛ obiara king biara nhyɛ n'ase sɛ wɔno mmom na ɔyɛ kingdom nti fɛ kane no na ɔno yɛ kingdom na ɔsesa ada kingdom wɔn a kingdom foforɔ nso hyɛ n'ase nti na ɔbɛyɛ empire na sɛ obiara kɔ nti wabɛyɛ kingdom saa na Asante no nso ɛteɛ ɛkɔ kyiri paa ɛkɔ Burkina ɛkɔ Ivory Coast ɛkɔ mari fam hɔ Togo akyi hɔ nti na kyerɛ sɛ kings wɔ hɔ saa mmerɛ nti na kings wɔ hɔ deɛ a na ɔmbɛhyɛ ase deɛ na ɔyɛ empire nti yɛkɔ kingdom a seesei mmerɛ mu a yɛwɔ yi a yɛwɔ England ɔyɛ kingdom yɛwɔ Scotland ɔyɛ kingdom yɛwɔ Wales yɛwɔ Ireland ɛwɔ aborɔfo no deɛ mu yɛde toto ho a yɛba Africa ha a yɛwɔ Lesotho mfa ho sɛ wɔsua ɔkyekyɛ no ayi no mu ɛyɛ kingdom Uganda Kenya Zulu yɛwɔ South Africa Zulu kingdom Morocco yɛwɔ North America Botswana Benin kingdom Nigeria okay Benin kingdom but I want Nigeria Mboshi Ashanti kingdom yo ndi sa kingdoms ni ena kingdoms na chi no na ye kase ye wo abrabon roni krum wo mo from abrabon duke okay duke me paramount duke of Cornwall duke of Essex duke of Sussex duke of York duke of Kent inu ye amai paramount inu ye amai Cornwall duke me paramount now was an for number Kent Indina baby or from teaching from the country and it is or Maya is a chain a duke mine teenagers or no free paramounts they are now back Abraham and you can't no more but the crew and now a big no almost much of him they say almost how Kitwa from the bar. Nti ka yɛmfa ne yɛde toto yɛ ha nka de kuruli na ɔbusuapɛni de kuruli na abusuapɛni abusuasafe na abɔfi de no ato ase a yɛsua deɛ mede ti sakantaka na yɛsua tikya yɛbɛkɔ asɛm ɔdi wɔ so dɛde ma mehu sɛ na sɛ sɛ woyɛ paramount a anaasɛ woyɛ ɔman hene a wontumi ɛnka sɛ da sɛ wonni aman hene ano wɔhyɛ wase a wontumi nka sɛ wode woyɛ kingdom dɛbi yɛ sɛ ɔwɔ aman hene ɛhyɛ wase so na obi wɔ hɔ nom a wahyɛ da atete ne deɛ no ɛbɛ sɛ ɔfrɛ no kingdom ɛnso so aman hene no a wɔ ne man mu no koraa no bia ɔmo nso ayɛ nkyerɛ no ɔmo a wɔayɛ ɔmo man hene na yɛ sɛ ɔmo nhyɛ wase nti yɛfa Asante man mu ha no a yɛwɔ Asante hene
Yeah, just or borrow a mine so. Na wo krom wo nso wo na wo ye manye ndi wo amanye na wo oburu wo mo so a ndi se woni amanye na oburu wo mo so dia na je se kin no de kin sam no de emma tie na ka we ya kai me be na ka krani yanhwe yamfa ise we din yamfa to achim wakwa achim kutuku sa omumi ansa no bidu ba bi ma wo panyi bi ka se achim wakwa hene ye man hene me ye man hene no di want me ka se o bremase ze me ne man hene yo no eye pe from se basa nice wono no one ne man hene ye peniti no want me ka se o ye king king no se ebi a wo di pese ye friend king ezesa aman hene no a wo nyina omo a obeto omo ene omo a opese obobo bi kan wejina bobo obobo na sha aban so mu a ene na obetimi afre no ho king na this aban aja to mu ansa se eyi osande ne de no a ewo ho no aban beto ndi wansesa na wo na wo pese wo ye foforo ya wo de entisa ndi entisa de se wo ye ma aban gitu constitution ne gitu mu se ampa oboro amanyi no na constitution na anya ntumzo oboro manyi so de ene fa manyi ne sa na so ndi me from king bi ti buku so di benti no osande ne no e de no na ono omfra no king ena na Asante fonzo mfra ne king e bi se king no enye kasa na emu ma abrofo ena ne ni sanye ena nkrata bi o motrotro bia o motro wase so yeke mo hwese de ti amanye ma ko be science ya hye na 1817 roni bi ba abrofo sma roni bi so ne sande ne medin gita ho no motro o mo san krata sa wo ni different barriers but you say the Asante king nti obi de ne sa etimase a na osan ase Emma Asante king nti obroni no a king no ye kasa oba ye no king de ye ne kasa na wose enipa no ne san graja na ye king nti de na hawo broni kasa mu no de o de ko na ye de se ye fla no sande na osande obi an go jina me bin kaso ye king na mbo mo mpese omde ko mkase mo mote ase no na mo fra ne king kambrofo a king odi ko ayi e friends jama fo kase mo kone okay anji ro de Ghana ayi for French fo bi ba mo kase anji ro de Ghana ono brother o si Ghana nyina king so eji omo na omo de no to saso wo so wo ho o mbeto omo mfa wo de ento nti fa wo de no sa no kasa me se na nko kase chinjina o ma de broni no ere tutu ne kasa ho no a wo yeke o ma ne yeke broni no na se o yeke yo ndi u free sante hino so ana wa ba amai hino so omo na ye paramount chiefs omo nye kings akakakra nzana omo ye king nti omo we paramount chief afa wade sa we paramount chief enkofo yero bia me kasa o be bi nko show konse we ye king king no ye kasabra tia me bebo na me kasa ye kasa king dia se ni sisi ya wachi mu a na me nim se ye kasa obi ye king na obi o sika kokko obi a tse ka ye nyu sika pere ni fe just ya wachi mu aka pinza ndi free ya man yin no so a yeah from paramount sisi na ade babo fuma na ye ko abram konso wo mo na from divisional chiefs na divisional chiefs no mo na ye krum kasa na ye kana abram pon ejuko dina ba bi na kasa me manu fra no ho divisional chief ono division no de yere kasa division krum kasa brumpon ya de fra and now fra brumpon so ana wa ba edikru force enje edikru force no omo ne kuma o mukra yem fosam
enti wo hwɛ ɔmo nyam no a ayi kyiniɛ koraa yɛ tuo no ɔsande yɛne tu kyiniɛ a akakraka no ɔba wonse bom dwuu woyɛ ɔman nyina wo deɛ no enuru ne deɛ bebrebe no wote wo deɛ no so woyɛ ɔbrɛmpɔn a ebi a ngyemu ɔman nyina ebi a nan ɔsande yɛne nsia so ɛna woba odi kuro so a wo deɛ saa yi no womfa bi koraa saa kyiniɛ kakraka no womfa bi nsi wo so odi kuro wo mu abotire deɛ wɔn de bɔ wɔn ti no a ɛnɔɔma bobɔ mu ho odi kuro wonya bi ɛno na kyerɛ odi brɛ woyɛ ɔbrɛmpɔn nso a wo soso no adeɛ bi a ɛda wɔn kɔn mu a ɛfrɛ no triangle no ɛfrɛ no adaaboɔ no ɛda wo bo womfa bi nto wo kɔn mu ɛno na kyerɛ sɛ woyɛ brɛmpɔn ɔman yi biara de bi to ne kɔn mu ɔbrɛmpɔn fa na nsisi akurukuruwa so ɔman yi biara de ne deɛ ne nan sisi akurukuruwa so odi kuro o kyiniɛ koraa womfa bi nsi so ɔmu abotire so ɛno na kyerɛ diberɛ no saa nokasɛm sɛ tikya kantanka de nkurɔfoɔ deɛ no aba fam paa saa na ɛwɔ fam so ɔkyena bi na ɔmo aman nyine pagya ɔmo de a so enti saa yɛpagya wɔ ama aba bɛyɛ ɔman nyine Ghana na ɛda hɔ no nyinaa ɔsantehene ɛna ɔtumi pagya ɔno aman a ɛhyɛ n'ase no ɔtumi pagya obi ma no bɛyɛ man nyine ɛna aban nso ɛtumi pagya obi ma no yɛ man nyine na aban no pagya obi ama no ayɛ ɔman nyine a ɔmma Asante fo deɛ mu mɛpagya ɛfisɛ obi wɔ hɔ a ɔpagya wɔ nti ɔma ha ɔkɔ bea bi a ebi a kuro no atu mpɔn ayɛ kɛse te sɛ n'ano yɛ a ɔpagya sunwan na sunwan no hyɛ ɛdom ase na dom ase no a sunwan no hyɛ n'ase nti aban no kɔtena ase ka sɛ obi no a ɔhyɛ w'ase me aban ma me kwan na mempagya ne nipa no pene so a ma pagya Asante so saa na yɛakyekyɛ mu aman bi wɔ hɔ a wɔn de Asante no ɛbɛbɔ mu no na okuta na man dada so nti ɔno okuta na man dada ɔde bɛka Asante man ho sɛ Asante yiri mpo yɛ a wɔwɔ tumi no ɛpɛ sɛ ɔpagya obi wɔ saa ɔman no so a ɔkɔ no hɔ ɛne ne kasa anaa ɔfrɛ no ɛne ne di mu no kita ho wɔn Asante yiri obi wɔde ebuo ma obiara nti ɔno koraa no fia na ɔkɔ dwade na sɛ mekɔ dwabe mepɛ sɛ mepagya nkuro na ɔwɔ dwabe no baako yɛ na man yɛna sɛ ɔne dwabe yɛne tena ase ɔkɔ mampɔn sɛ adwira wɔ hɔ yi wohu na wabɛka sɛ ɔman yɛne nso ɔnyɛ man yɛne ɔyɛ mampɔn yɛne berempɔn sɛ ɔkyena bi na sɛ ɔyɛ ɔhene a ɔhyɛ man hene ase ɔkyena bi na sɛ ɔsande hene sɛ mepɛ sɛ mepagya adwira wɔ na ɔbɛka ɔnsa mampɔnyina bi ɔnkɔ pagya dwerɛ sɛ ɔde ɔman no nyinaa hyɛ ɛfa hɔ ahyɛ mampɔnyina nsa nti ɔde agya no wode ade gya obi na wokɔfa a sɛ wobɔ no amanneɛ nti ɔbɛbɔ no amanneɛ ne ne bɛdwene ho na ɔpagya no na mmom ɔba Kumase a nkuro no a ɛhyɛ n'ase no ne nyinaa no Kumase man no ɛneɛ ɔno a na ɛsan daa no sɛ Kumase man nti ɔpagya obi wɔ Kumase a sankware ɔpagya so na ɔpagya so ɔmo nyinaa hyɛ Kumase sɛ nkɔm kɔ pie mampɔn anaasɛ adwaben anaasɛ kukufu anaa ɛyɛ nka wɔn mo bɛka nsa so enti ɔde anigye ɛma ɔno ara no nkurɔfoɔ a ɛhyɛ n'ase no ɔde anigye ma enti woba Asante no a aman no a yɛwɔ aman bi a wɔn din dada aman akɛse amankukuruko sɛ ɔhwɛ wɔn ayi kyerɛ bi a wɔn hyɛ ntakra kyerɛ no kora kurokuro ntakra ɛna wɔn de ɛyɛ aman yɛn no nti yɛsɛ wɔyɛ ɔhenkukuroko a kurokuro ɔhantan nti yɛwɔ amanseɛ ɛnyɛmfo akukuroko ɛhyɛ amanseɛ no mu yɛwɔ adanse ɛno ɔno ɔda adanse aman no nyinaa no na ɔmo aman no deɛ ɔno no ɔwɔ adanse ɛboa yɛwɔ aman nson yɛ a ɔmo boa adanse fɔmena
hene ya wo nyina agye atum so ne ɔman ne ɔmo boa na mana ahwɛ ɛhɔ nti saa ne nti ɔno ɛsan ɔmo so awie a sɛ ɔmo ɛɛboa danse ano masa aba mase na danse nyine no a wɔhwɛ ɔmo nyinaa so na ɔno nso adi ɔmo akyi aba abɛsoɛ but baabi wɔ hɔ nom a nkuro no bi wɔ hɔ a ɔno deɛ ɔmo nyɛ saa ɔmo so akyerɛ no ɔno ana ne dea nti ɔmo so akyerɛ no ane no ana nti yɛwɔ ayi yɛka amanseɛ yɛka adanseɛ ɛna atwoma sɛ atwoma no sɛ ɛka kumaseman nti wohwɛ a wobɛhu sɛ atwoma ɔman nyina biara ni hɔ ne yɛbakɔ abere ɛno nso ka kumaseman nti ɔman nyina biara ni hɔ ne yɛba ɔdotobiri yɛyɛ bɛkwae ne yakobu fam hɔ nyinaa ne yɛba ahafo ɔno ara na pagyapagya ahafo nyimfo no a aman nyina bebree hɔ ne yɛkɔ asante akyɛm asante ne mu ahwɛ sɛ na ɔmo ɛka kumasɛm nti ɔpagya ɔmo ano ara no sɛ ɔpagya wɔ ɔsɔre yɛ a na ɛtire so daeɛ wɔ sɛ ɔpagya ɔne obiara ni sɛ ɔkɔka kyerɛ no ɛfi sɛ ɔmo ba kumase dada na ɔmo a ɔmo mma kumase prɛko apɛ ne deɛ ɛneɛ ɔne ɔhene a ɔda ɔmo ano na yɛnya aman akakraka wɔ ɛsie no yɛsan wɔ aman bi a ne din ɔman ne din ɛne ɔmampɔn no din ɛyɛ pɛ ɔman sisɛ mampɔn mampɔnman ne mampɔn ne mampɔn wofa ayi a dwabenman ne mampɔn ɛne dwaben wofa kokofu man ne mampɔn ne kokofu wofa ayi asomnya ne mampɔn ne asomnya nso ta saa nti yɛwɔ bi saa kumawu saa yɛwɔ bi saa ne yɛwɔ bi nso a ɛno nte sɛ amanseɛ wotumi anya aman nyine bɛsɛ du koraa wɔ amanseɛ hɔ nti amoafo bɛkwae amoafo adankranya asuo mu asaman okofu kontenase wɔn nyinaa wɔ amanseɛ hɔ so ɔmo sɛ deɛ ɛde hyɛ obiara de ne ho ɛso hyɛ kuro baako wɔn yɛ ɔman baako mu a wɔn nyinaa ɛte aseɛ yɛba ayi a asante akyɛm a aman pii wɔ hɔ yɛ a ɔsande na apagya wɔn ayɛ a wɔn aman yɛ nti sei na aman yɛ no nso te ansa na yɛba wobɛfa ɔman no a yɛakeka no saa sɛ bi a mampɔn man nti yɛbɛfa mampɔn man nso a ɔno nso wɔ ne nkurɔfoɔ a wɔne wɔn bu mampɔn man nti ɛno nso akyekyɛ mu abrɛmpɔn na ɔne wɔn ɛka bom nti mampɔn ɛyɛ mampɔn kyerɛ sɛ ɔwɔ aman nkumaa a yɛfrɛ wɔn abrɛmpɔn a wɔn hyɛ n'ase ebi ne adwira ebi ne afidwa ase ebi ne gyama ase ebi ne apaa nti wofa adwira no a ɔyɛ mampɔnhene dɔntɛnhene san yɛ adwirahene ɛna wofa afidwa ase a ɔno nso so ɛyɛ mampɔnhene nifahene san yɛ afidwa ase wofa gyama ase a ɔyɛ mampɔnhene benkumhene san yɛ afidwa ase hene nti yɛba adwira a adwira wɔ nkuro ahodoɔ ɔwɔ nkuro maako bɛyɛ sɛ aduasa ne akyire yɛ a ɔno yɛ ɔbrɛmpɔn no wɔn nyinaa nkuro buburo aduasa ɛne num wɔn nyinaa ka adwiraman nti adwira no a ɛwɔ hɔ nom no ɔno nso ayi adikurfoɔ yɛ a wɔn mu oduro ɛna saa adikurfoɔ na wɔn mu oduro no ebi ne ɔman bi de sɛ bonyom ɛwɔ adwira wosi wɔ a wɔbɛka sɛ kuro kakrakaa bi na kuro kakrakaa nso ɛnso dibere mu no ɔyɛ ɔhene oniru ɔhene gye sɛ ɔnyɛ brɛmpɔn gye sɛ adwira nyine apagya ne ho aduru ɔman hene na ɔno nso abɛyɛ brɛmpɔn nti bonyom wɔ hɔ kasɛe ɛwɔ hɔ baba so ɛwɔ hɔ yɛfrɛ no sɛ nkuro foforɔ ɛka ho nkuransa
Yeah, if you don't be a friend of Grandsa, but yet the Grandsa mine. I'm man, and so and here a grandfather we are, and son of woman's or more yet a brimpon cassia, or Sabian or more kind, Aji, a friend is a mine. O mono ababe di bremi ti se adwirahene abeye abrempon woru nso fa o mase no nso adikrofo ehye o mase endi ufa bonyo no a o adikrofo be se bia son o wanase so o ufa kasaya ono nso wo be num ehye nase ufa baba so a ono nso wo be nso anansia ufa ngranza ono nso wo be miensa ufa amananu ono nso wo be se nso anamotwe sa ngrofo we ni nyina hye wo mase enso wo nya brempon wo ngra bebre hye na se de enso nya brempon kire se ono angasa ni wura no a hye na se no ena ye brempon indise bia empire wo bo no twen se ni ro ba be man no so ba so eji enye sa so sori ya wo se me me brempon enchere kura na obi es opeso yeki enji oyese ni obobobo amaye endi ozi o trotro nkuru bi dia na oyese ono ne ho de obo amaye and what they do National House of Chiefs. National House of Chiefs, every and yes, I know. It means now, baby, I will tear down sorry, Krakow. So, what's at the end of there? And yet, what the bar? Yes, now, yes, and then there, this are buying. And no plan for a ban, a who will be or would be mine. A ban at National House of Chiefs. I'm a woman, our person being your mind. What did a chief about National House of Chiefs? Aba catch them say, oh, membership, so I buy percent, we are my pressure. Se think about my man from court of it, I fear I my uncle every ciência. If that's it, I can say, yeah, I'm on for him. This is BBC, am I ever year of mine? Near a tree or some year. Yasin mind and then for somebody else. So the visa is here, Saman for a visa or he or he be bar and I waiting at Daniel one. You waiting at Daniel, say. Abano, a near Massa was at the man. Well, Musande. But so Pejasante will be in a mine in a was at the memoir. As I saw on a Sunday in a mine and a Shanasian, or no shooting by mine. A dinky town managed to. So ngos and you get to moi and you see a sign or machine. This is the pastor will be here no. That's it. Say pastor of free one. You puna kunya and I puna kunya prasa mine. There be say kunya di pun say or my or now diso you know. So now you're bramboi pun so brambon. We are mine na. And you know ena see ngunya punya kunya ji o mine no. Kona chiko fo bia be manye ti di udi kaneno ono so ti ebo emba ne se mra na adweso enya manye no ne yumfu nyina sise ye ka adweso amanye amanye na abakwa efri baby a fiase Every na do afa makacho say yisia say na yisia de many say kan tanka da wa say ya yisia de yem ko hwehwe mu nyina kire say antie no ebi di da bia ti ampa say tanka mame hwehwe ya ka mema yen hwe ahema so ye da ahema ene oba panin yo dedika na be nya se ebe hu se ka so bi o man ina ni hema so de say ni hema so yo man hema obi yo Asante ina ni hema de say Asante ina hema ere Asante ina chino na amanye nje amanye na so amanye hema ba ko ya o man hema oba kabia abrempon
wɔwɔ amanyɛ no ase a na wofa Asante kasa mu deɛ a anaa twi kasa mu deɛ a ɛsɛ nka yɛ ɔbrɛmpɔn baa ɔbrɛmpɔn baa ɛnam sɛ bɛrima no yɛ ɔbrɛmpɔn ɔbrɛmpɔn nti nti no kane hema bɛyɛ ɔbrɛmpɔn baa na wokɔfrɛ no ɔbrɛmpɔn a na kyerɛ sɛ obi din so brɛmpɔn ɛyɛ obi din na mmom ɔbrɛmpɔn baa deɛ ɛkyerɛ sɛ ɔyɛ ɔbrɛmpɔn ne gyina no yɛ ɔbrɛmpɔn na ɔne ɛnso nananom na wɔn mu ayɛ no sɛ woyɛ ɔbrɛmpɔn a ɔhemaa no wɔn mfrɛ no ɔhemaa wɔn mfrɛ no ɔbrɛmpɔn baa nso wɔn bɛfrɛ no ɔbaa panyin nti mpɛn pii no yɛa na deɛ nananom deɛ duru mmerɛ bi a yɛsu kyerɛ wɔn na ɛnɔɔma a wɔn ahyehyɛ no bi a wɔn ada ne ani nti su no yɛbɛtumi asu akyerɛ wɔn na yɛntumi nkɔ hyɛ wɔn sɛ wɔn mu nna na wɔn sɛ duru baabi koraa no yɛa na ayi abrɛmpɔn maa no yɛa na wɔn nwiinwii wɔn duru baabi a yɛsɛ wɔyɛ ɔbaa panyin obi sɛ yɛ hemaa wɔka hemaa koraa na obi bu ɔfo ne adeade yɛsɛ dabi mo nsa nkɔka sɛ na wɔayɛhwɛ a wobɛhu sɛ ne hene ɛyɛ ɔbrɛmpɔn ne hene ɛbɛdu Sande hene anim a yɛfrɛ no ɔhene dɛn na ne hene no a ɔno yɛ ɔbaa panyin no ne sɛ nka ne hene nso ɛsɛ yɛfrɛ no bɛrima panyin nti nananom n'anim di ntia wɔyɛ saa na binom ka sɛ sɛdeɛ ɛnyɛ adeɛ Sande hemaa nti ɛna yɛmpɛ sɛ wobɛduru ha a wɔbɛfrɛ wo nanso no koraa nananom ɛsan ɛsesa no a ɛnsɛ hwee kyerɛ sɛ Sande hemaa deɛ ne din Asante no ɛka ho no nti ɔhemaa bie ne hɔ yɛ a wode no toto no ho a ɛbɛyɛ yie nti sɛ wɔbɛdu Kumase koraa na ɔsɛ meyɛ mamboa hemaa meyɛ Asunya hemaa sɛ ɔno nso wɔde biribi aka ne deɛ no nti ɛkyerɛ nsonsoyɛ a ɛda mu ɛno nso deɛ ɛna meka no sɛ nananom ɛna bɛka sɛ sei deɛ ɛbɛ no na nyɛ me deɛ nea menhunu ɛna meka ne deɛ nkurɔfoɔ ka ɛna me nso meka ɛba saa a nka ɛbɛma ɛmaa no ayi no a asɛ ɛkɔ fam bi no apagya nti saa ntɔkɔkyere a yɛ a ɛkɔ so wɔ amanhene no ne amanhemaa no ɛhɔ no sɛ wɔn mu abrɛmpɔn no de yɛfrɛ mo ɔhene na wɔn abrɛmpɔn maa no bɛduru hɔ nom a ɛsɛ mpene bi sɛ wɔkɔka sɛ ɔbaa panyin ɛyɛ saa deɛ ɛsie ne sɛ Ghana no ɛda hɔ kakrakaa no sɛ ahemaa no kɔhyia a na ayɛ ne sɛ ahafoɔ ahemaa no ɛɛmmoa so ɛfiri sɛ ahafoɔ ahemaa no yɛamma kwan ameamfrɛ mu nso ahemaa bia na sɛ wɔn akɔhyiahyia Ghanafoɔ ahemaa a wɔn no nso yɛ abrɛmpɔn maa ɛfrɛ mu ahemaa yɛ sɛ akwan no si sɛ wodeɛ no ɛkɔ fam saa nti ebia nananom ɛretie yɛn a na wɔn tie yɛn nso ebi a wɔn bɛ sesam kakra ama sɛdeɛ nyɛ ado yɛfrɛ obi ɔhemaa na ɔyɛ ɔbrɛmpɔn baa wɔn mfa no sɛ bɔne bi. abusuafoɔ mmeɛmfa ne nkɔmmɔdetwi no nyinaa nsi wɔ ha sɛ na yɛmpɛ da foforɔ na yɛmfa so sɛ nti ɛne sɛ yɛhyia sei na yɛsua adeɛ a yɛsua adeɛ sɛ bɛyɛ na nneɛma bi a yɛnnim no tiɛ kandakanda wo ma ɔbɛboa yɛn ama yɛn. Miden de Kofi Kanda.